Asa. Some says it's a baby. Who say? Jamie, when I said that I think I've been some pipe of them. They young boys say, they are sure that they pen by Nana Aji official. Jamaica China and I said, Samikasana is Suya to Fanchame, as Santiago Breno, and say, Tiana Casanachia Kakra. Now, and yet your memoir, I'm a papa, maybe to me, or Jamkrana Communica, commend the honor from a such as say, you pie, and in some way, Pano, your pie, what you win in age, Etia Hawaii, Diaba, in fact, the way and no. Ama become a wonder. Now, catch them for the boy, actors, don't catch them, except the one who they may catch you, Biana say, a way a woman, and so near cacao. And she said, Yet you money perform. Now, bet Nasia, Casamedia, Pesse, maybe say how many pair whom and your wine in ye. Says near Juma, which is near say, who was singing. I wish a gunner singing with a gunner, Mamba. Say, Obi free baby, the idea be banner with so. Now, why would you want so much? Ronnie Becan is a hypocrite. Indeed, the American your colleagues. Any Asantema, any gunner, man, and say, yet, yet. Why and so young can't say and poor be dear. But we are with ye, dear, or different one tea, but crab respectful. Into the American saying, I am your bath. Not dear, a young so said, collects are my view of the show so and may assure said by now, we all say piano, the catching young. In fact, all kinds of seminar and from your small kindness,
Minim sɛ no mo bɛhyɛ saa da ya nka metwa bibia so ba ya mata kwantuo mu asɛm yɛ de mo asɛm nti yɛ nua no mɛ wa kwantuo mu nyinaa no mesrɛ mo yɛ muni ha yɛ si mo ne mama mo ya ko mama mo ti sɛ nyame bua na mo ba bɛka yɛ ho na bɛbia mo wo bia interview bia mo yɛ bia no mo bia ho sɛ yɛ de yɛ nka ahwɛ de yɛ ka ne sɛ yɛ di amamress yɛ di yɛ customers Ghana movie industry na ekofo yɛ ama enyoma na ekofo ni nyinaa no yɛ boa sɛ yɛ be yɛ fo ama industry na koso sɛ ku a ekuma yɛ nyinaa me am yɛ adwuma no wa wo hwɛ wa wo ti fie wa wo yɛ kan wo Ghana ha ko adia e wa yɛ ni e wo me no Nini come baby so in fact me frɛ mu nyinaa no e be so frɛ bi frɛ kyerɛ sɛ nyaade abaso entino abaso die na wo ka embaso ye bia say ye ni yakoye ana say ye ni odo wo ye ntama sometimes say ya no ye tin sem bia ye sino no ye one big fan ebeba so unia fro unia obeba abaso nada roma krowra otumfo wade ye feso ye sure say de ya beka kire ni nyina no enso so abaye ngi ya no enwofo enti ye do bi ase in fact ye wa adwuma no kra no se ye da ye ho ase wi amu amu behwe adefo kra no ma ya de ama a surprise ye ene ye nam kuma ase nyina no in fact I was very shocked obi a wa se wadaje ni bibia na beka ye ho no ye kan se nyame nhira wo mo ma ye ngi ye di ofa adele nya abaso clear entino omo ana omo se o embaso ye timi nko otumfo kra wo hwe anim asema he kan fa so ni so ene otumfo agi so e na wo ka kire na ene die na wo ka kire nkofo a na omo ka se nana enti de kan mede nana otumfo ase se de ohun ye wo sesere kra do nana odo no anyi de bebe pia kra ne wagie fe so na de won ye emase no excuse me omuni mo ye ewiase teamwork e ade ase bibiara abra na emiri bi Israel fo esi da kon esoro no nyankopɔ kura hu sɛ de ɔmo sia yɛ nkabom no so anko yɛ ɔmo kasa basa ɔmo besi da na bɛpem no so yan kumasi actors titu yan de sa na metimi aka no yɛ ne yɛ kuma wudi die yɛ dɔ yɛ ho pa eto ba ko jefa form frɛ ba ko sɛ na ɛkɔto a ba ko so bɛ frɛ ba ko di de ɔmo hu ate yɛ de esese trader no eji those people who are saying emas no we have proved them wrong. Yes. It has come to life, yes. And Otumfo has accepted us, and because of the accepted, Nana Akufo look to Pacho Untimi come the classmates. Me name the classmates can over quality but for the making one again will be at here. And I know Nana Akufo will also accept it to us because you won't hear man. If a group be a person catastrophe man, you the fire so acting mu and you to mu, they are catastrophe man. What a lovely time. 18 years less of Muslim. Yes. Yeah, 18 other women song. We are one big family, one project, one enemy. I'm a Minika. Mekano or you? About never food. Okay, but you're coming for dropping the mechanic. I'm not time. You can say. Maybe a cost of coming for 5 book. Easy. Okay, you're right. Hey, one enemy. And no TV stations. Abrofo akatwi ena do so ye yi wo mo ne ama no so chan yan se dia ye de wo kuma enu ti na ye say
yɛntimi mma obi adwuma ntum TV station sɛdeɛ adwuma no wɔyɛ na mmom ne ba a ɔmo nyɛ no ɔmo deɛ borɔfo no ɛna yɛ national language yɛsrɛ wɔn ɔmo mmoa yɛ na yɛn nso yɛadwuma no nkɔ so na mmoa yɛamammerɛ no nso ɛnyina yɛwɔ anidasoɔ papapapa san sɛ Kumasi wuradeɛ ɔse a ɔyɔ enti enim sɛ ɔbɛsi bibi ama wayɔ ama aboa yɛ na na mo ka bibi sa amammerɛ yira ne sɛ mahunu awareɛ bɛmprenu mprɛnsa a sɛbi wobɛhwɛ na bɛrima ato abɔtɔ ban yɛamammerɛ yɛaka nkasa amammerɛ mu ano ɛnte saa ɛna wobɛhwɛ na ɔbaa yɛ India style wɔaberɛ yɛwɔ amammerɛ ne dressing sɛbi ɔbaa yɛ dansinkran na ɔde ntɔma gu no ho a ɔbaa wogu so ɔbaa nie ɛna ɛsesa edumire bi na Nigeria for dressing na yɛde ware ɛne ɛsɔre gyinaeɛ akwara kora ka na wɔsɛ igwe ɔkasa asɛm ɔsɛ tɔfe akwa a ɛnyɛ yɛ kasa ɛno ne ɛsɔre yɛ ne ɛde twi mu ɛbae etitwi movie ne baayɛ no so na ɛnu yɛtumi portray ne kakra no sesei no so no ayi aborɔfo deɛ yi so ɛna ɛsan ba ba bɛsɛ no the same thing ɛnu ti yɛsrɛ yɛnkasa mu ɔmo nyi na mo kasa ne deɛ ɔmo ma yɛmfa yɛ deɛ ɛnkyerɛkyerɛ yɛn ma no na ɔmo hu yɛ amammerɛ na ɔmo ti yɛ amammerɛ ase na obi ka bibi sɛ sesei na sɛ wobɛhu na akora bi a waka tuo ɔne ne nua didi agora no wɔ ɛnam saa nneɛma no ne yɛtete wɔne ne yɛ ne nyinaa ho asɛm ne yɛka ne mi ɛsiane sɛ yɛkyerɛ bi wɔ hɔnom a yɛyɛ a ɛwɔ sɛ yɛhunu sɛnea yɛbɛsi ayɛ no buroni akwalaa ɔno ɔsua ne yɛwo ne ketekete bi yɛtete na ne yɛde tu ahyɛ ne nsɛm ɛyɛ ɔmo amammerɛ yɛn nso so yɛhanom no yɛakwalaa nsa na abɛhunu tuo no gye sɛ wanyini anaa bi a wo nana bi tuo a wɔde akɔ ha ɛna abɛba abɛhunu ti abɔfrɛ ɛna abɛhunu nyɛ hwan fɔte sɛ ne eti ne sɛ yɛsɛ yɛsua yɛ amammerɛ a ɔmo mmoa yɛn nti ne yɛsɛ ɔmampanyin paase no ne ma yɛn na yɛntimi nyɛ ɛntwa sini papa nyɛ amammerɛ ɛnkyerɛkyerɛ amanneɛ ɛwɔ yɛ amammerɛ mu sɛ Indiafoɔ kyerɛ wɔn awareɛ ɛmɛtumi ba Ghana ha deɛ a ɛna na yɛn nso yɛbɛkyerɛ yɛ awareɛ ne amammerɛ na ɔmo nso abɛfa akɔ na ɔmo nso yɛkɔ kum Ghana amammerɛ ne nyinaa ho adesrɛdeɛ nyinaa ne yɛde aba amammerɛ fie sɛ nana nka bi ma yɛ yɛsrɛ no ada mu na ne mu nyɛ na mo yɛ ne ba